Send a messy agome one da from Palmer Bishop was. So, Bishop when you more back one me, dear Radipen, and so I am ready to be Jawari, am I ready? It's we want a more dear Niana movie. Nakunyana yaje ntese no oba na woso babu wa obu ni kwase ana na te no so hwe no a sebe no me ba woso no Abusiafo memamu nyina akwaba embra Nyansapo TV so me Kesse Nyansapo a na wagye me so say yesana na badwemma kwan so ene so yesen de ehia bedi nkomofoforo ne yese ne fata na edika wadaroma subscribe to channel no like share mo bibie nya bi enhwe comment section wo so ye wode a yenkomodie no wo so so wadwe nkyira e wo ho no ya na wotwe ne comment section ho e de amayen production number na e da screen so no wadaroma botaye wo ho nti e da ho nti se wo hyeyen ye panyi bi na ususu se mraso se obesra yen we studio ha se na so nimdia na nanom de adom wo no wo so de be kire wadwen e wo yen komo a ye die no nse titire no ene amamre ne amane kwan so nya yesua wo so wo pepa no se wo ba na ne betena se e kire de sua bi a odaroma for production lines no na wenya sa konya no na obeka ye ho Nyansapo TV de ye be ya pono ama obibia midin eni obaya esuama yeboa nene day na yima menya no mena na menya no oba penya menya no studio ha sei e manije ye mahwahwa se ne day so mene no e de ehyiamu e wo Nyansapo studio ha sei se nana obetine din a na obaya mafiri ha sei adru kumase Kenya sei abremu eho ena ya mena na santo atena sei di nkomo benne manko kumase Kenya sei abrem na besra yen e wo Nyansapo studio ha sei e manije pass na wo ha sei me mana na kwaba ne di nkomo ni nyina no ahyehye so na asantewa na mema wakwaba ujusu obu no bibia boko jana madaro mente me ho ye yeda ejano mu ase na e ka se wo ba se mu ka kire ye na obeba enche obeba ampa ene waba na ene mama ho wa besra me a wa hwe ha hato sen hayefe shiram ne dwumadi amoye no me mane nkoso amen ontozu penguso amen nana ewiasi enye nipa bia na ado ho bono a niam akoyi ma obi ho oba wabra bom abotaye esi wani so kora yera obese no wabra botimi ye basa nanso so Nyansapo de ne ho bo mo penyefo bi tese mo Nyansapo ekonenim timi nyina sa konya yeso fam Nyansapo penyefo besi akwakoto akora wo ha se so ne namose wo makoma pa a mudi taye nechi wo modo mode na di kire yen abrenye nye obi akwa na be fe no so omra studio ha besi ne waba otototo yen saa ane ka se branko ade waba chese wo do yen tie ni na wase eba dodo no na da se pa koso akurekura yen saa memre yen na santo a na watene nka no na yeni nkombo lumba insensemi a sha se nyina no eduru bebi a yedwane ba ho ema so nimdie mo kyerɛkyerɛ yɛn sɛ da bi we amamre kwanso yɛn ne saa we da bi ankoye we nke kan fia nkɛye eni kwanse nkɛ kokot o kyerɛkyerɛ yɛn bebre ba na bibia koduru ne dai ɛna wabai die me san akɔfa babio ama yɛdi ho enkomo sɛ ma me akosua sɛ waye lumba ne yere o de kokot senka court mboa no nyi ni sɛ on kyerɛ sɛ ɔno nko an ne ye eyere na amane saa ekɔwie akye na court se mami enu nyina nkodi kuna enso nye na ode ba court enso no be ye bebre ma yete se obekɔ appeal ni ente ho asem bi appeal o lawyer kusimu afale na ebekɔ ne ebekɔ kyena na ye hu se na esi kɔ no but eno ada yate ho sensem se appeal ya na ye tete se ebekɔ no ampa a lawyer fo egusu a ekɔ na mmom ye lawyer kusinsem na ewo bio abedi justice kunedi ensem eno ana odi ma me akosu anim sesi a ema asem no akɔ court na appeal no senia hyase no lawyer kusi mu de kɔto ho no sei lawyer wabeso mu no say
obeso ya amendment so obeso ye nsachira kakra bi enye se de lo yakusi ye no oboto agu da bi nemo obesimu kena nto de nema kakra bi na ekeka ho eno ho komo no abe de ja kakra ayedi ho komo kakra tene waba isu me bisa so adwenche kakra ewo ho amwa kire yen utie nsem a omo hwe so ede akọ appeal no na ho amendment e ba sisi ya no a wokenkan bia letter ne wapa ba wokenkan bia me bo ne tofa kakra se bia na beti ase na afi wabo ayen me bo ne tofa kakra na che se wo susu se de ye Justice Lorinda dodi kan tena asem no so e Kumasi High Court no omo susu se wo mu ni die mu no omo susu se niam bi wo hono ma ankoyi okwan ofa so odi asem no ma me koso se wa ne lawyer for bo modern so omo be kire evidence upon evidence on be kire se oye jire ayawa ni wo mrem asam aware no wa mamre kwan so benya hokura na judge hweye judge anhwe ho evidence ode ba bie ni wa judge hweye ni mo no ono de abrofo mra no say signatures o wan fa no gina so edi bu asem no nti ankoyi ama wo mo na wadaroma apili ya ebekoyi ene sene ahyase no kora no ukwana wumfua de George edi kan ye na ampa na wumfua so nti ekose ne mgide se woni age ho se ene wiase no ye woni pa ye woni mpan ye wo se obekọ ba bi no akohia busue ni sebe akan no asante bema oyo okofo wo ba wa ye ne ho ade wo fie ne se bema mpo anya tutu ye yie ne se wo wu a mejiri se de se fata se maama ne benya no ye de na ade ma no wei anya ko to asem asem wo no anya ko to asem esa asantefo no ne wiase ni na no o mama nsem awale ya ye chenchenchen brusu bebre enya ne saa Obinim ne kru na abobra ana se be ma no anya tutuye ye no wu abefana kwa mejire se nga asem ba kotu ka momfa ye ntu ye ka de kotu mba kwa ne se anya wele kura no a ese nka momfa maamne chefade maamne ni dindie abusua no mode ne de ma no na onim se enye ajapade ho asem ne kotu enye ne japade kwa so ene court asase no na ye yire me nkwa na mpese pese o che me se me nkwa na me yere eno de yire ne de waye ne ho ade amamre ne eno na ye ne yire wakofa bi kura ye mpena do ba chi bia ye mpena na ho se na enu no questions na kokko so court no me hu se na judge pese o che se nkomodi kokko so court no che se judge papa na me kanisa judge papa che se unsame kasi ewoni pa ne woni mpan metimi kura no abehye ho me pa che so te ase metimi no abehye ho se me ye judge enti ebia bebe se ma asem wo bedi mame sene ne yete sene kane no judge fo bi mu ji adamudie no okay pa che so te ase ne maji sika bebrebe me ba de se no kure da no me fantom ne kontompo akoye enti de judge ne ye ne antwa yi na judge do oti ho judge do oti ho wona ade evidence wo nyim nyina bebre na wo hwem wonu se akom kura ekom yi obi timi ba se Kumasi masima me obi wa na ni brisika me ye fato ho obi wa na ni brisika wotimi ka se meje na makunipa no abre nipa no bi kura wo hwem wo komu a nipa ni dibem asusu na mu se konfo ni pesikenti obeje akum nipa no nti hwehwemu no yes ene hu hia nya sa yes good nti George nyabotre hwehwe nsemu ye kefuru ni ko asen komusie ka esen kefuru no ka omode shawo kanini na awie na busueni na abo ato emani na abo ato ene yiremu na abo ato ansakwa na esiefunu yese esam no pepre hu ba baby ai baby ankoyie na udika se udiko ayi eyire wo ho na wa wo yekotoa no wo pese udikan a enye yie udikan wo kotoa na nze wo kodi bi yes na yasem we ni hia mmere ai ni hia mmere na so judge nyima mmere ebam no hwehwem yie na pepre ho amma
kama ni say eti judge na akofa nsem na aba ani abusua panyine no abusua panyine so ka da bia be ka mesese wo kofa abusua panyine afo tipo nkoso abusua panyina sebe efie ntoyie eti nokura mesere se ne obi esi abusua panyine woni fie a enokura fa ba bi ko sofo na so konfo asimase be de abusua panyine oba omo fie ko bi se na siansa yes hansa na de amano oh ene wia de ko ne de emwa eti asem woni de megiri se so masom se judge ne nkyere de wo yere akoso se wa na yere ne ko sunsum kura lumba kura de wo kan na akoso se wa na yere ese na mo ko sunsum bi se nyina asem wo mekase sunsum mu ni nwie asem ye sunsum nwie obetimi wu no ogyina ho ye musa na no asem ati se wo de wo asem akokot nsamamfo obi be wu kura no a ye bodwa ye bodwa ne asinkunwa ese asemasi nipa asemasi wo ye bi sei timpese me frɛ na samado ye omu bodwa bonkuro nti se wudifo a ni abetwon do aba samado uwa obewu no ye bonkuro ansa na wo aba asamado ye kuro asamado be ka to se nye kuro bia wo boa asamado ye kuro ye oman se na wetina ye na busua ayekofo asonafo ebretuo ye obi abusua abusua nyina wo be wasem obe wukura nipa kro obe wo Kesse wa ebe fa wukọ memese Kesse wo esi infa sa na se wo fiti prekope no akọ eti so wo suda ye kro na se wo teka mu kwa uwa no se nyankopon amemu no ya mesi wa wo kọ no numba ndi na asem wo ho wie enti maame na de mgiri se judge na won fa ye ntu ye no mu appeal yes na de yakọ na de ye hunu so na sama ndo kwa ni ndi wie na sa so ye wie yo na sa tete ya mo tete maame no sa so no so lumba tete no ono so ha no ho hwe da bia meka de obi e nyansapo yi se ya de obi e na wode niema bi fra ka bo ni pe bufa so se wote de mekere no obi e no na sebe obi pepe ba bi no wurawura ka bo ni pe bufa so maame na wo obi nya bibi obi ntonyom ana obi nya sofo obi nya konfo ni nipa begu wo saa o baby biansa kano kura cha akwamukura ekomi so pese domba ho a kire wuram yentina wo se nipa mara ewiase na ba jiwatum ni de nya yize saa na fom enti wono lomba no wato no nte wakwasa ne nsem bi obaka bia asem komse no ne wo sunsum no no ka de pie e de tumufo na munam nim ono no nim de besie onim ni nyina da wonim ana ne asem yi nyina no yentimi nka ne se lumba no na akofa aba ona ri wona yere epanyi wo ho anase wona yere kane wo ho eno no asan ba abefa keto asan ba beka ho anya lumba na akofa abo ayebusia panyi no ana anhwe ne tutu ye yie sa ahyase no mo hu nchen no na sebe wo so mo de sika mo na asem me de mepe ba bia no kore da ka wona ma na sebe ahyase no so mo di na wotweda no na odobroni no so ye ne maame ne ye ba akoso asewa ne ye ba ko a na wantie nipa nu masem a ka wona nka ma na say 1 week ndo mo bo mu ye yo o nyina bo mu ye achira sem no na ne nyina ni wo bi no e ko fa sem nyina ba ye anti se antwa yie na me se me kura ye me ho ade na me me kura bobra na wo ba se obepe bi adi na wa beto so a wo ba ya obeyi ma no aduane afiri wa ma wo ba befa o me nka no kura wo wi ase eti judge na odi ase no ye ma mmofo tena pino fo so se nko ne de mo hwehwe mu so na me na abo bi so be ka wa de firi ntuma akoso ase wa ono ne ma no wo hwe omu yi omu nya kro bopo se o maame no ono ane ma no brochifo nsem na me ma wo na se me sabi o mini mi kura bobra na me praja pade amamo a na mutubi yi mase atwede no mo kaka bo yi mi made a me kura sa me ba na me fa wonya me bada sa na de omoye no eba no no ne ma no gina kira anka wonna anka ma na ne bi susu se de nkra ne so ye ne nkra ne ye no nkra ne ye e de na moye edi no moye nko mu nyina anta ma me na ti obitimi yam konkonte kum ne mansu ni na agui wose ne ho ye na hene masori omusu to
konkonto ya mo deposit fry ekun na esi awko ye na se japade nti yekun wo akora ekun to twena maame na aya na enti misra no de so mo de akwa Appiah wo mo hwe ba bia no korada no no mo fanto na fe judge ni mbodiri wo na wala ko so ya se wo na ye yira on fama no wo so na ye yira on fama no ti mi gire se ye beto yi. Okay. Nana Santoa ene che nadwen ewo awade nwa appeal sensem de lumba asan kopie court bi wa ene ye de ni di akira hwe bi e kwakosi lawyer se obesomu no se akosire court so pesa omo ya amendment kakra sense akira kakra de kuchire de baye no e be se yen sakira kakra bi ewo ho nye se ye buatu ogu de mo yen sakira kakra bi se be ya emu be ye duru am yetimi de defend your case eno na ya amendment no nya de kakraka bia se kire kakra bi eno mo ye no ho ama case ni mo ye duru na afi o matimi de support asem no ama no aye kama e because de ni de akire a kwasi se asemi bebe na wie ye de ye nja ye kire edi ne e bete ho bia so e be sinkonya di ho komo e de abrew ama wo so wo hu se de e ko no eni tase e wom de akire adwen so ne gusu ne bisa kakra ne yete ye ho ase se be ya ye be hu se ne Ghana ye mra no esi eka awaresem ene efie nyoma na mamere no esi ka no ema ne ye kama eno anti na ye wo ha ye di enkomen maame ene ne so me kama Ghana meme na ate ase se na wo ko wa wo ba wo de ka ahye no no ene ya wade o asante awade no no na woko baabi na akotwempena na se meme no te ho ne ye ajapade a ene se wo ye bi wo baabi ma ne dia mini problem na se wo kwa bo me ne wabobra wo ni sika me no wabra ate fifire na wo ye ajapade na be wu ase empra ba na ye panyini dia entwa yi ene me magana meme na ate ase de ya hye ne ka na ye gire iti se wo ne ye ajapade dia empra do ahye ne ka ma na ye mpanifo ese japade ne bedi wo mo no mo so anyomo di ansa na aso abonde sofo so na second one so hye won so ka ne de ka de nsemienu ka de dabi nsemienu e pa je so ti ase ene bible ma wa ne kura dabi ase me ka se meme wale ne ba ka no kro munya ahye tete no ye na na mo wo bia 2010 ansa kura na o ma kwasha obakoya wale konkono enne de obi be wale won ko bi first ye kofia ye busa fie efie wo etwere wo efie wo yale wo efie wo dam wo efie wo hia wo ansa kura na yesi ukomo asibibie no wanya kwa wale enne oba na ma bontere kwa na ye waro ye wa wo mo ye wa wo mo ye kofie ube kofia ko hwe no na afa uye kura nya yiye eti esre Ghana mema sisi omo woma enkura no mo fa nkura ne mla fie ma wo yere no hu wo ngu abonten sa na o mewu me no mo bra mewu na afo megira o ma se me na me ye ba panyin nti me na ajapade ne de bre me se me nhwe so ahyasere na wo na wo na ma mo timi o ma metimi ne bo bra nko anya ne ho ade o wo suba ya nko na asem so timi si o re Ghana ne wo no asem timi si bibia timi ba ye memman bibia timi si o se ba de obi de emfunso woni pa no kwere wo betu akotwempra na mo ne wo afa ne bra fie na ka ono oba ni na bom ne nkora ni na bom na oba no wo fie so mi hia ne so one de asane ne oba ne dai uko awo ne mentu ntimi nka so pam wo mo ane de wo ye sa akọ na yo ba akụkọ nyini so akọ na be ma ne wo ne made a ntimi nka so pam wo mo so akọ mbata wo mo ho de wonya na de na de oba ni bi obu ha akora bi wakofa no che se won na walo papa no kola so atiase tie sere Ghana mema so obi awo a obi amfa nkura ne mla fie na nya teta na mo teta na mu hu ana ya be hura gire ekon so na de asem ba okay enne kura Ghana mra ne kura ma yehunu se wo pese wo wale dodo a ene ha ho enye court awade no ye fie die no enkwan no kwa fie die so court ye den egitum nti ye fie die no nkwan kwa hye kawa bia nti eba nsa na betima wale miensa wow choice obi anhye wo ne mmom be ye court awade no besensan die a akonye bia ni ho bia wo se san wa ho fa ji se ba ko awu
anase mo mienu mate asese ye gya wade asan abese abetwetwam e wo court ho no ende basa na ho so unse na honhom na de akosha wale mu yetimi ye obi ho ade ne ya no wawu bosome no wawu ampa obi wo kwa ne wa no sunsun pa cha so ate ase oba bi wo ho a niam o ye ne sumase no wo ba ma ode ho kote a sebe ede ayewo ka na ede hye wo no bu ha ba ma wa adwuma so ba hye oba ka na adwuma na asai eti tete no ye nanam no mo ne ma no wo wie ansa no makọ aso de makọ hyira so wa wo ma na wale kunkunu no na ye se ye bone no ti be man ka benya kura nka no yide wu wie bu wie mo kọ aso de ne akọ hyira so ama mo e fe na wale kunkunu mu de nyina wie na mo wo ma obetimi ye we de wonwo obetimi ye we de na be ma sika sam na asai obetimi ye we de na wawu na wede na wo ye de say wede de say na wo se de nti na ba ne sa ma eno tetene de ne de na asesa wo se afie bi wo mu a afie bi wo ha tetene banim eti ebanum sa no wo mokọ ba bi ko gina se ebi a wade eweyi efie o mempese awade be ba ho mempese sika be ba ho mempese adwuma be ba ho de mo nipa de wa number wo sa Tiano sa na be ma ba wa kwa mu anansa wono be bibi wia na afei aye basa no onya bot adwon so kora abanyam na wale de ma sika ma adwuma ma awona awono a nti wo be ma se nyame anye wadom ene nanam anye wadom na akotomu asa na wo so abrabo besie efisa oba no aye apam bi ene de omo so de fie ho nti na tetene mo kwa bisa no mamu hu se sa apam bi ni ho no mo a ebe di ni nya ene so ye nko ene de nko se nya sofo sofo so divo atrofo na aba adozo ene omu ja so dem kwa na ye kom ina so dem na ye kom na sofo hankachi fo mu hu ne kai so mu na ya komo na no ne ha de pa nanim no so ye kom akom ene ma ye de fa hankachi fo de pa mo na twedom no me basa akom ka mi na me so be yes asola se ka me do gumi na ase no ne dom ketoa na so ye bone onye ene se ano ya mani pa hu na onyankopɔ oba hene nyankopɔ no ni padua do ni padua be ne nyankopɔ ye bone ma wa da ni pani de ajeje cars ni atoto fie na wo to collection sa na usike na asa tiantu ya dwumu nda se nyame bia amma baby a wo ye mo ye bra wo ni baby a wo ba sa ye nanam tetetete wa amana na ye kum ni pe twa ni peti na ye wo ba na enjoyment ebre ho na ye hu afiri do ni so wo ba ma me yiwani ye enjoy wo de sa sika na de beto collection fa ya doye manyanka kunafo ahiafo na hwade so bensi wo yeda ana ba ma genzi fo ne buasim okay yesra judge ne say asem na ba ho de Unpon sa asemase wo na ye yere na ye ntoyie sa chopa baba mu ya pa ma na chew na ye atoyie mate na santoa ena eni no edi nkomo e wo Nyansapo TV so o che na dwen wo so wadwen kire ne sen comment section ye wo de a na wo so wa che no honom ama no aye kama nana yegusu di nkomo Bishop Daniel Obinim mijedi ese watene na kwamokwa no so na munyina amwo na nansen ono so ne yere ho nsem asore kakra a si asoso de obi a cha na dwen e wo ho ono a ne ba bonten be kan ye se o hyese ne se ne mekọ ba na wade sem ni na yiyo se pattern ne ba ko weyewu na abusu asore na we mu asore he titiri dode ye mfanto ho da dulumba de ye di nkomo ya afei ye papa apostle Kwadisafo onso wi a yese ne ma na ntokwa aba na sen ya ye papa ya usapon ofiri mu a ya chire na asole to tietie de ekoso na nsen o sha ase kansen bi eto na chiye nti se ofiri mu na ne yere enka yi ntoto ye ho na emu wonti o metena ase kunani oba kunafo na de amamre bi opeso ye bia obetimi aye na emu mayi nhyehyeye onka ho na busua so enka na ye ho hyehyeye ho na emu ne ma ene na asole
ena ensie no ana sase mi usum sen Chua na de ni ma omojeje de time na aso ne mra so awogro na aso nti wa sase kansem so agro ne wodi asempa na wa kana ebi so pe trend nti enja no na de sabe oba na de so won wonya ho tete kwa ma obiem a kire se wonu wasan wonu wabobra wa asoro na tonyom eye bibia na se na basa ni bia ba so no nko aso na wo so adamfo yes woni adamfo no adamfo so adamfo nto adamfo ne de sa so no menya adamfo nto wono na asam de sebe wono a de petrende amani pa ba no nana asemi o kan no Ghana fo so ne sere ne abasa ya twetwe no wa fine ema ne yere kwa ko interview kra mo bisa ne se de okuna kani o nti ususu me se wa so no bibia kan de oka nyina so de ne kuna se nyame nhyira no wanka hwe eno no akire no e papa obinim samba abontin bio se em sa sam o kan ne ante na se ye se ne obi wu a na fe na ne yere no ye betwetwe no yere ho hyehye ebeye enu abusuansem no ntina e ma wo ka asa ne nye ne bone kwa azo kwara se be na yere benya na sumdue na obetima betena sa di ne kuna kama entina ma ne ka asa ne msa asem ya se no yanka na se ne o kan no pepepe ya kan dane no enu achi still na Ghana for se ye nyante de o kan de ye ka no a ene ye ka me Kesse wasian babontin bio ndia na so ifie no ginaye o se asem na obi na no kan ya osusu se yante na se a ya obi aka ne se ne osi pe no enu achi no nyama bebre asisi wo emritia wo mamo ne hu se sa wanhwe ya asem betimi ato no bi se ono akosa na yere ya one ne da sole no on se san bebre aba na yere afa na ne yere mpa yonkosem on pennamfo sam kwa asore ma gina o munya tete o se no kwere pa na mo mi pennamfo sam na so se si ne yere nkofo bi ode o ho abo ne yere o hu se ne yere asesa na sa nkofo so be di na tempa papa mo hu se yei wanyina ya asem ebeto no nti nye se wogya awade de wonjae oda so do ne yere obu ne yere pa wonja awade na emum se si ade o twene ho kakra tintwe ho no kire mu se ebebia wote no wapefie foforo a o tu afiri one ne yiri fie akotena ho apena sumdue kakra na asemi akire ne sabi nyansan bi pa nana usomu sen me say o kan e beto abanto no so ba ne beja no nto ahya se ne ho ai on so ba ne beja no so ba no Nyansafo ana minim say esi ano ba ne kania na aso one de esi an de adum ntisi a wonim say wo ye bibi na nipa bi ata na chi ama ne kania na sa aso so ye de kra adum so na free ho akonyo o asesedwa etise bedu wo a na dom ba wa aso ne bebra no manya tumi se acha akonyo na eboa wo mo no ti sa akonyo no na afiri no wo no anya do betima aso ne biem ye de na hwe wo tesi ano basa odo oba na ipenim ama ohun se bia do masa yes so oboa anya adwuma na se so na yire e de enwom foforo abakra o ne na ma o promote kwa da nya bere pa ya man ko no okunu asa apagya no no onum so oba ni dikaja no eso de na okonwa akotena so wanhwe ni yi anna na se ma o kan so ne ni bere ne yire nkan kwa na ni bere no so bay sa na wunye sofu obay na wono wanante sa bi sa me na afede bebiem ade bebiem mo sori ade wo koji ade ni wie na masa sori wo mo so ndi asase dwa wo ati we ete se wode asi ese me firi so a so bi so abetena so enenam sa tanya do basa ba power bi anya atofom de atofom ebedi ho an wahwe ni yie abedi ho an wahwe ni yie ene de ese wodi ye bia na de ye fisa de na ye kuo ne mu na mo dwon tade no pre ne se bedu ho na se e ma wo so wia nana o ka sai wo bọ akonya na otena so na ebe call bi ho na akonya be ho asem na wo kan wadaroma akonya de se etumi akonya akonya asofo bi age akonya obi age
Sesen, nyame na de be ma wana sa wo na akwakoje. Nyame de so nyame na be ya ma wo. Onu ya bati asori be pagya madom abam nya yize saa o. Tene odi kaka ya. Asofo ni obi adwo okot. Obi adwo okot. Obi a. Asofo nyina. Asofo na minjindi. Nipa be numpe na anya. Nipa be ye num pe. Num no mo ne hwa mo ne yehu. Ananti me bodin. Eno de emodin. Ye modin. Nyem na makaka ma Appiah nya asem. Nananke yehu ye so nanke yehu be ye koro be ne afom kwan. Eno de se asori bi wo kom kwan na wo yama hyewo. Enu kwa so wura ho. Wura ho na yem hyewo me wura ho. Eta asem wo ho. Eno ne nkonya na mo jeje no. Ye gine sunsun mu. Na yatena so. Na asem a wo kan die. E chima ade. O yo mu ni die. O timi kan be be. Na konya na yaje ntese no oba na wo so. Tinani bere oba nto oba na eso ye careful. Na onya konya e boa wa de na be ba ma konya na sanfiri wonza. E de na be ba ama konya na firi wonza. Tumi na je. De esenke ode ba na akonya no. Eye no wanya bia nko nti sofu be bia ko didi wo se sofu ba ko bi kro se ba no ho. E ko be bi foforo so. No iso ye wa na sa ko je na ade na se akọ. Akọ no de na se no ano no. De sunsun akonya wo honom yetimeje ma ne boy chidom em ye de wo se ye nyina mere ne soso na ekọ Jamaica sidura na we nya asem dinye sanke ye nkanze ye nkani nyina asem na ne eka ye nkani ye fa bi ntete akire honom ne aka no wo ho ene ensem okoso na hu masem ne ye de fra asofudie ye de fra sa nyama no eya na ye se nyame afra wo se min kohwe so nya adwuma ne tene krojin ese me kwaji bibi de taye kire na nipa ne begu na sesa na kwa na ye den se ene nipa pesika ya asore na mo ye sika no ne ye hwe sika no ne ye hwe ewiase afefe de ko hene yuso en fa hwe nko ene ne be kama be me Ghana me na ate do bu oba kwase ya metwa wo ka ba bi wa obu ni kwase ya na ne te na so hwe no a sebe no me about so no aduma fe na aduma ko nya bi da okay se manya manya na tete won tedi Matiase mate de wo kana se pa yi nti sene ye papa Bishop Daniel Obinim akan nyina o de kro nsa ba biem no nyina ni o so nya ya wade nemum do kan ye Ghana fo ante ase ye na ya dane no na afi akofa choka bebrebe nyina ba amen na nipa dodo no a etwabo no a osusu se de ba ne so nansen no o se o stay ono ane brofo se I will stay back o se o twene ho kakra na fe o de nani hwe ne ma nemum awale de onjaye na nasanto a e koma ye de ni nyina ba na wieye na ba ko a samba kompese me bi se twato de nyina ba na wieye ye sa wade ho komo ne ye di ti wada ma awade no se waware ne dodo ene ye ana se wonya ba ko bi na te no ane ho no eno ene ye ene dia wale se awale ba ko ne ye chen dodo no ba ko na ye kire se sesia no ene mana ba no ye jata eno baby wo kura woni ne kodem se woni ne ko ebi bo se be ko adwa ya ba o se no ko horo no ko sanfrum kakra bi na ko fo wato na se to be fana sa wati aka no so ti se nyame amemu a enye ye ni so utwa ho ba ko ya wa ti aka ho yes internet na ba ko peye na mbo akokora na mu na motewo ne nipa aba no mema aba no omo yekwase ebuo nipa ye de ba mema so nye manko a ene mema ne yekwase ebuo nipa ba mo ba tibi no bresa hyase bi kura woto chele wate upam chele wate na fisika bas me ko wale biaka me kura me be oba kura nka be kum be ma na to atwene na yes, I'm telling you. Say kwanya da ho so person ware na ma kwan wa wale o ma wan no ba no obaro de duro na ebo o ma din sa hwe enne ye wotoma wo ho de to yasene ma peye plastic
mato ama mema peye kaji mato mema peye okay ndi monga se obi ya akora obi ye panyini nyini nyina na yodo kan na bia panyini de wo betim wontimi nye na akora timi aya okay matiase ndi na na santo ade de opeso obi ye bia omla ndi esra Ghana fo mema motem yere wa monte ho na ese so ya to yade ene accident ya buo ene obuo ho a sika wakwaje na duru se opeso wo wuo nanso so anam se opeso de nipa kontinu obetrake no kunkrofo accident bebrebe sisi nyina enya kwasa nya me na mo wuo yen nkura sika nti me de me ne Ghana penyina nka eno ane se sika sam no ntwa wa be hu so ye sika duro bia ne achew kayen chini nyina omu nyina na kafe obi afa anikan owo ni na besusu ana nyankopon ma obi a 70 years enso na mo se sikanti 25 30 no wu na 17 for nyina na mu boni adoso tina na santo ade uba no ho ade bia wotimi ye ho adwuma nipa mu ade nipa nsurade atiase na santo a wo Kumasi Kenya se abrem ene yanko Kumasi Kenya se abrem ne mom Nyansapo studios ase ene na abesra yen ama ye ne no adi enkomo ache na dwen wadaroma wo soso nkoma yedi nyina wo so wadwen kire wo ho no comment section honom se ho ye wo dia ya na wache wadwen ama no aye kama ni mom kai so be subscribe to channel no wo be like na wa share so ma obi bia enya bi ahwe ama na kama medin ene oba ya esuama ye boa menem di dwumadi hu chame ma wo enne ye fa ni nyina si ewo ha sei da senne ye besen ye di ahia bio makra adenti ne ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadoresa tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enya nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode brensi am wa otua ne nsem mojabmo nim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo okra wo nye bi tontonte ye no sa na ye fa Nyansapo abone ntaka na mane Kesse na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntoma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam fam ne honhon hia na America sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame se bedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu